Pacho ye bompaye. Onyame no kwafo ene anopai so ye de ni monyam hyene asedama odi se Awurade wahwe yen so na wakora yen. Ye bompaye gya Awurade wasama ebai e de hyewonsa. Ye sere se Awurade obema utumi ni wahoodin adi wo nsamachi na Awurade e de adwensa kire ya ebre oma. Ma ye anida ho na ma ya hoodin Awurade efiri wo nsemu. Ma se ni enye ya brabo na hye woni monyam e wo Yesu dim. Amen. Eda onyankopon asibiem. Michia me bla penny evangelist Atobla o Spain. Michia osofu penny Pastor Atto Forsen, Pastor Isaac, Pastor George, teacher evangelist. Michia obibia se onyankopon ahwe minumi enu so na wakora ye na wabo ye ho ban. Ebra ye dui bra esese minumi enu yema yeni eden edaho. Isanse obonofo na nkwan bibiri so edi wia nipa. Ene ebi ewu ene so yawu obi aminomi eni ye da so etiase ene anopa ya na esese minomi eni di onyankopon na sedane na yeyie ema no ewo ne hweso pa ne bambo a wode abo menu emieno minomi eni ye che bibi ewo Ephesians chapter 5 verse 15 up to 17 me title eda ma 7 no se be wise amen. Mama yenkan onyankopon asem wasi enti monhwe monante yi enye se wona onim nyansa na emum se enyansafo monhwe madagye yi efiri se na yiye na bone ye enti munye nipa a woni adwene na emum munye onipa a wohun ade a Awurade epeye. Amen. Bible etumi no mienu fu se minu mienu bre yeduri ye bra esese ye ne den ye hwe ye nante yi yenhwe yanamo otu a yeturi yi esan se ebra menum yenu yewom no yeden eye berebone ebra menum yenu yewom no eyeden eye berebone enti wasi yenye ye ma yenye ye ho se wiase na emum yenye ye ho se anyansafo wo kan Bible na eye Proverbs chapter 9 verse 10 wasi nyansa mfitiase eni nyamesuru enti ye ka obi a wonyi wonyansa ye ka obi a Kristo yeden etinimu ye ka obi a wonim nyansa ye ka obi a possess the Spirit of God sandi pana na ye ka no asem se menum ye no esese ye ma ye ni ye den eda ho ewa wie biri mu menum ye no Bible se menum ye yenye anyansafo na ye nhwe ya dagye ye mmera ye di ni wasase we so no onyankopon etu menum ye no fu anopa yi se moma ye nhwe ya dagye eyi sei ena wusi bo abrabo efa sei na wusi tu anamo eden efa anamo bia wutu no enti wubi se onyankopon se Awurade wei efiri wana abrabo bia wo bo no enti wubi se nyankopon se wei abrabo a meboe Kristo efata wahinie no ana ene ya yedi akono achi ya yedi nyansa ne ya hoɔden ede ye niema ebra ye mi se ye nyankopon enti na Ephesians chapter 5 ka kire menum ye ni se menum ye yenhwe ya dagye eye efiri se na ye wo mu ne ye den eye nabone emira ye womi eye nabone kwan ben so ubetimi ayeden awu ebira ye womu rapture betimi ayeden asi na se esi anase eto a ye misa ye ho se anamon ben ana ahomboa ben ena na waye enti anope wonyame kasa kire menu anyansani wonyame kasa kire menu a nimidie den ekita wo se yenhwe ya dagye eye ewo berebone yimu anamontu biala yetu no Bible etu menum ye nufu se menum ye yenye dem yenhwe ya dagye eye de meka obi bu ofu ma na nya wonwa esase se na Facebook na ye hwe ani YouTube a ubon se oba awro no ho na deja ye de egu ne wani agye na wo sere uskoru ni bafam na de kosoro na wo ye de na wo hwe wani aye de na agye but se ye ka onyankopon asem kire o duru wanu ma no watwam enti enye wonwa se de David atwe no Psalm 53 and Psalm 14 no wose wodedwantwie na se na koma mu se onyankopon bia da nye de eni ho enti obi a wo ye fu sa na English ni be den ebeka ye ka onyame asem kire obu be den obu be fu gebe ntia wonnim nyansa anopa isa woni yembe ya adwen na bre wabo abrabo na durubia no brabrabo ne di wakodurubia na se wo be dare wo na wasan wachi ayeden aba onyankopon na ase a onyankopon ebe hyira wo ene anopa yi enti se bi Ephesians ka kire menum ye no wase menum ye yenhwe ya dagye eye anamontu bia la yetu
abrabo bia na ye bɔ no wasase we so no wase me no me ye den ye nhwe ye ho yi wakara 18 na wase na momoboro ensa efiri se ensa edi sakasaka ye na ye den eba especially ye na kwantufu yi ene ga na moma ye nhwe ene omusi bibi di tramo ne nasefo nyina ye den aba ye nhwe nipa ma ensa ese nipa ye nhwe nipa dodo awi ene jot ye den ese nipa ye mbebire wo no ma ye tukwa no na ensa mpo ye nim no ye mbebire wo no ma ye tukwa na jot mpo ye nim no but ye beduru ya no yes uko uroma ya di uroma fo ye de uko uroma ye di uroma fo no ye den eye enti ye di ye ho abebo subi ewa ha a ye bo abrabo bone ye da suban bi edi a enye den emfata ye nyankopon ene anope wo nyankopon den etufu se ebra na wo ga na suban ben na wo mu wo ho se na wo nyam som esitie o se na nipa di buo ma wo pa na wo kase nipa ho kra na wo fere na wo di buo ye den ema nipa but what to kwan bibi ikoye ma wonti no wo nipa na wo nsuro nipa bia wo mfa fede ye den ema obi wo de ensa na ye wabrabo wo de jot na ye wabrabo wo de masem na ye wabrabo na boni bi ye de eda ho etwe ho said the Ephesians chapter 9 verse 27 ka kire minu mieni se etwa se minu mieni ye wu prekope na ye wu achi no atemu ye dem eda ho mayen bibi eda ye nim etwe ye minu ya enti anopese minu mieni ye bema ye ni ada ho abrabo bi a ye bo ho a onyame ani be gye minu mieni ye ho abrabo ben na wonamu na abrabo ben ni suban ben na wo daneti brother Asan nyame hira bebere wo France God bless you so what you say mumma ye ni nye den na ho wa wie bere mu se ya ma ye ni ana wa no ma ye ni mra ye ho so no na ye nkwasiafo bia na wo nyankopon de wo ba kwantuo mu ha for purpose what the wo ba have for some reasons yanhwe ne ma abesensan wie mu a ye huna ma ne Yesu ye nyina hihye dan mu yade we bia na ewo purpose ewo botayenti ha de na eba bia na nipa ba ko pe yadwen sakira bi bia ye man panimfo o mudidi amanman so o ma dwen sakira enti na onyankopon de saa ne ma we o ma kwan ma saa ne ma we ya de abeto yen but ye enti onyankopon ase de bia da bia na nipa ba ko pe wadwen sakira enti se de be ya wo be huru onyame ni tumi ne kese ye ensiti enti na onyame amasum we abesensan wi ase abrabo ben na wo bo nti wanya nuhu o abrabo mu wo koso atena wo nsam no wadwama mo no wo toro no nkonkonsa die no ahomaso ne ahantan no wo koso atena saa suwe mu enkosi da ben nyame wo botaye nti a saa yade we aiden aba wo pesa amwa mpanyimfo nyina hu se wo tumi na wore na hwe nipa nyina so bia na nipa ba akwa gen sakira bia na eyewu nti se nipa omu ewa yade we hu hwe nipa wo nya yade we bi sa wo da so etiase anopa yi a hunu se adom bi na ayeden aso so sa wo da so etiase na wutimi ekoba wutimi sori fatare fon fere obi a hunu se eya adom bi na ayeden aso so onyame epe wadwen sakira manya wadwen se wo kwa asori ko emfa wo nkwa heaven obi atena asori bi mu Pentecost Methodist Roman Presby so many years 20 years 15 years ye frɛ ho sɛ Kristo ni a obunu ho sɛ wo ye Kristo ni obunu ho sɛ wo ye gidini nanso onyame ni so no onyankopɔn ye den ennim wo nyame nhwɛ ni mfie dodo a wode ewura na asɔre mu ansa na wa frɛ sɛ wo ye gidini a na wo ye Kristo ni na emom su ne abrabo a wo ye den wo bɔ oni na nyame hunu na ni so sɛ wo ye ne ba abrabo bɛn na wo de nadi man fa wo position a wonya no wa asɔre mu ho ho sɛ wo ye guarantee sɛ wo na wo kɔ heaven man dada wo ho amen yebeto aso ewo James chapter 1 verse 5 James chapter 1 verse 5 pacho wo bra na wafa pen na watwetwere verses no said ye be ya me no mienu ana so wunya bra obekɔ asɛm no mu esan sɛ onyankopɔn ma yempa adisua na yempese ye bebre ewo Bible mu asua hunu ntino ena na atorofo adifo bibire aiden aba o mo dada ye obi wokro obekɔ to verse krompo na enim na wagye atom saa esese nyankopɔn nipa edma o verses anasa wode asɛm bi preach ha wobekɔ akire no wasua bibia aiden afiri mu esa sɛ nyeni nyina na obetima aiden akire o mu entimuma yehu sɛ yebenya bre na yatwerɛtwerɛ quotations no na yenya bre wo fie a yeso yebekɔ over na yesua onyankopɔn inhyira wo bebere amen
Wase na se eka mo bi nyansa ma no misa onyankopon a woma nipa nyina na de kwa na anhorahora enimu a wode mamo no. Amen. Nti onyankopon tumi no mienu se de menu mienu ye kasafa nyansa ho no. Wase se ka menu mienu bi nyansa ye mane nye den ye misa onyankopon esan se onyankopon ne ma de nyina kwa ya de we a abai onyankopon betimi di sima seconds pe ade asakira wiase ama asumdua eden aba manfa wonim de ne wonyansa enta asase we so emfa nsisiri wonua nka se me ye wise me de madua eden abiti obi manye so wise nyamia ni mu no se nipa ni so na we ye wise nyamia ni mu no obu se we ye obi a we ye odwedwentwie se de Psalm 53 ne ye den eka kire me no mi no abrabo ben e na we ye den obo wasi eka me no mi ni bi nyansa yemi se urade se de Proverbs chapter 9 verse 10 eka kire me no mi ni se nyansa mfiti ase ni nyamesuro no enti se wo ken nyansa wo ka kire me no mi ni se yemfa suro nyanhwe onyankopon achi akwan abrabo na wo ba esum aye wa abrabo mu ma no wo abrabo etesum no onyankopon pese han bi ye den eba abrabo no mu enti wo se bisa ono na chi akwan hwehwe onyame achi akwan hwehwe ni nyansa na hwehwe ni hunu mu adan na won bere won wase adan e na won bere won wase bere won wase na onyankopon enhyira wo bere won wase na onyankopon enya wo kese. Amen. Yebehwe honoma ade say James chapter 3 verse 17. James chapter 3 verse 17. James chapter 3 the verse number 17. James chapter 3 verse 17. Wase na nyansa a efiri soro ne dia edikan ne se ho te wo asomdue wo odwo wo asomre moburohunu ne abapa a eye no enye achinjegie enye nyaatwon. Amen. Onyankopon eden kasa kire me no mie ni se na somdue a wo eden wo ka ho asam na nyansa wo ka ho asam no ubehunu sai nyansa no wo nipa mu nyansa na wodi behunu wo ntaa nipa no mu ni se nipa no wa asomdue oni nipa ntam nyina wa asomdue enitan on tan ni nua wonchiri ni nua se ni nua koso wa abraboma wonchiri no won tan no na mmom obo mpai se ni nua na bekọ nanim e wa abrabom na mmom se kyena bi no anasa kyena bi se wohia sa amwa bi a ni nua na timi ayeden aboa no ni nua na timi ayeden aboa no enti se ni nua koso a enye ne ya se ni nua etu anamo bi a enye ne ya na mmom na ni gye emba sa nipa no wonya odo edi ma sa nipa no nanso yenhwe ye ho asonda mu mpo na challenges eden ewo ho asinkan ewo ho oba adaben so ati ase ene onyankopon kasa kire me no mi se ye ma ye ni nyeden enna ho me no mi ye nya nipa asomdue eden ewo ye ntem ye ne do ye ho na ye nkyere odo enye den emfama ye ho. Amen. Se me no mi se ye ntimi anye den ando ye ho a onipa enhunu odo ana onyamesu no ye den ewo ye mu eninti no onyankopon kasa kire anopa yi se yema asomdue emra ye ne nipa entem yema odo enkamumu eni hunumu emra ye ne nipa entem si ye ne nipa nya problem a kwan a ye fa so ye solve problem no yema ne nya den enye asomdue na onyankopon so eni ayeden asoyen. Amen. Epacho yesen for Proverbs chapter 13 the verse number 3. Mebusem ti du miensa yi mu miensa, sorry. Mebusem ti du miensa yi mu miensa. Wase na dia okora na no hwe ne kra so. Na dia wotere na nimu no nya oseye. Bible say dia okipu ni secret wakana no tumu no. Dia okipu ni secret ana wakana no tumu no eden
ehwe ne kra so wo hwe na brabo so ye na mmom nipa bi a obie na no ekasa kasa nipa bi na obie na no ekasa ntentem anasa asem bi a obehunu bi na obebie na no aka no Bible say sa nipa ne de e se ne kra wo de sumo no ne kasa ne kra fidie wani mra ho so na de wakoto afiase esan se de odi wani behu bia wo beka de odi wani behu bia wo beka enti wo so ono a nipa no ono a de na no ye de e de ko wo seyie mu enti onyankopon kasa kire me no mienu se yenka ya no ntum yenkipu secret esan se sansama me no mienu ye kan e wo Proverbs chapter 30 verse 3 e de wo seye bebre e de aba abusua mu enam se wan kana no ntum nti no ene ase na wade woni se wahia na danfo osusu na wade ho nsama ayeden a kire na danfo na ni ba na ho so na oba na ayeden abaji ni kunu be ma so ni se wo ka na yire ho asama ayeden a kire na yo na danfo na ni ba na ho so na danfo na ayeden abaji ne yire ene broken marriages bebre ayeden asisi de benti yentimi ankora ya no ya ton ya wade ya ton ya bra bomu nsam kire nipa woni se share Christian brother Christian sister enti woni ne share ideas nemo woni suna etini mu no woni honhoma opposese enti ma mie wa no enkasa bebre sa o Kristo ni kan wa no tum saminu mie ni se yanka ya no antum e wa ya brabo ho yanka ya no antum e wo yemfie mu yanka ya no antum wo ya wade mu yanka ya no antum wo ya nam onto bi ya yetum a Bible se minu mie ni ye de se yankasa ye kra won se obi ho asema wo kaka ye ne ekowie wa fiase wo ka nipa ho nsem santi so wo se nipa no mpo eba na wo yem ayeden ahyew e de akoma yade ni mojaboro so na ayeden abrew ena no pe wo nyame etumi no mu yenufu se me no mu yen yenka ya no nyeden entum yenka ya no nyeden entum amen se me no mu yen yanka ya no anyeden antum a ye hunu wo nyankopon ani wo nyam da biara da se ye pese ye koye nim wa abrabo mu a se pese me no wie ni se ye di ye wa abrabo mu a se ye pese me no ye ni se ye nyame som ekwa animu a na wo nyame eso ye na enne wo nyankopon etu ye mfo se me no ye ni ye nka ya no entum enye bibia na etu ye enne ye bo nsam ebi wo hono a ye me a me no wie no yakona na di ye na yakowura mu sabide ya yenkwa adwuma yin na ehihye dam yi fa wo twa asem na sua mampaibɔ nya wo nyankopɔn mampaibɔ nya wadanfo ma bible nya wadanfo ma bible nya wo kunu ma bible nya wo yere ben twa asem no ben paibɔ ene na nyankopɔn so be den ebeben ho se wo ben nyame nyame ben ho se wo ben paibɔ nyame ben ho se wo ben wo nyame twa asem nyankopɔn ben ho nyame kasa kyerɛ wo tie wote nyame ne nemu ya twa asem na yeden ato baabi ena yankasa ye di atoro ena echichiri ye ho ye dididi ye ho onyame etumi no mienu fu se menu mienu ye nkora ya no se menu mienu ye betimi akoye nim a se menu mienu ye betimi atu anamo bi a onyame etumi no mienu fu ena anopa yi se menu mienu ye nkora ya no e wo ya brabo mu se de America wakai se wantimi yankita wa no nti bema bi wo hono ananka ye wo de nyame soma ne ba wa kwan mu se wo meye wo boafo wo meye wo yire sa na oba bi su ba wa kwan mu a onyame yi ni se nko wo meye ne wo meye wo kunu na nso wa no nti ne wa hwere sa nipa no onyame soma damfo bi ye den ema ne ba wa brabo mu se nka sa damfo ne meye den emeye wo boafo na nso ne ho nsama wo keka ye no ene nipa na firi wo ncha ye den ekọ o nsa wo bre o na mania wo ye de wu na mane enti yanka ya no nye den entum agidifo yanka ya no entum na onyankopon so ebetimi ayeden aboa yen amen ye hwe eye James eye Yakubu ti miensa James chapter 3 verse 13 James 3:13 wasi mu hwan na o nyansa wasi mu hwan na oye onyansafo nyinimdefo manonfa obrapa enkyerɛkyerɛ ni nyuma wo odwo a nyansa ewo mu misisu biem wasi mu hwan na oye onyansafo nyinimdefo manonfa abrabopa enkyerɛ ni nyuma amen ewo odwo mu wasi yemu ben yemu hwan ene wo nyansa wo ye nyansafo afi mo onfa ni nyansa ne nimdie ne ye den enkyerɛkyerɛ se de medi kan ye se Bible si nyansa mfiti ase ni nyamesuro
Nti se ye ka obi a wo nyansa obi a wokita wo nyame ni su e woni mu na nabrabo nyina ye den efata Kristo de nabrabo nyina ye den ese Kristo wase masaa nipa no emfa nabrabo nye den enkyerɛkyerɛ afoforo so esan se wo kan Daniel chapter 12 verse 3 wase wo nipa wo dare nibonyafo bebire e de koteni ni mu no saa nipa nabrabo be ye den ebe hyerɛn se nsonma enti Bible wo se minum ye nyansafo ne ye hunu nimdie woni mudi a ye mfa saa nimdie ne nyansa ne ye dem eno mfa odwo emfa nkyerɛkyerɛ ye nuamo ye nya botere e woni pa ho ye nipa ye bia ye forget na ye mfa ye honye den emma Nyankopɔn ye nka nkyerɛ Nyankopɔn se wo Nyankopɔn ye den emfa ye nya dia ono awurade no oye den wopɛ obibisa ye se enwuma pa ben e na wo Nyankopɔn e den e ka ho asem osi ye mfa odwo ye mfa nyansa ye den ye mfa nkyerɛkyerɛ ye ho eniti kwan ben so e na edi saa nyansa na be den e de be kyerɛkyerɛ na abrabo ben e na Kristo ye den e ka ho asem say nye de ye mfa nkyerɛkyerɛ afoforo ye hwɛ 1 Timothy chapter 3 the verse number 1 up to 7 was no kwasem nie so obi pe ohwefo dwuma a wapa adwuma pa enso dia ese ohwefo ne se wonya ne ho asem bi nka woye oyere ba akonkunu na ni so eda ho na adwene mu te woye ne ho hwese ope ahohoye ohunu nkyerɛkyerɛ wonye nsadweam wonye pupopupo nemu odwo wonye atutupe wonye sikani brefo odi wono ala ne fie so yie mane ma hye nase animduro nyina mu na se obi hunu ne fie so di a wase na se obi hunu ne fie so di a ebeye den na wabehye Onyankopɔn asafo so onye abefo ahohora anhwe onye abefo na ahohora ankohwe obonsam atemu mu nanso ese wona wotete ho no boni din pa na wanhwe ahohora ne obonsam fidie mu amen enti se church mpono se ye leader ewo Onyankopɔn efia Bible se ese nipa ne ye den eye onokwafo ese nipa ne ye oyere ba akukunu eni kwan se obi a waware mienu den ye bono as a pastor and as a leader and as a deacon or elder ewo asori mu eya na meti radio so and as a Facebook and as a YouTube na ebitimi ba as a man of God wetimi ka se me ex wife me yira we di kan de etoso mienu abra Bible no aka kire me no mienu se ensese Onyankopɔn nipa bi den egya wade na se saa nipa no egya ya wade a eni kwan se saa nipa no ye den eware biem tenase nti se woni se wo gya ya wade na wontimi nya den entenase de a ene ye kɔ wo yire ho na won ne nya den enkotena but enne Nyankopɔn nkrofo ekita twera sem obo Nyankopɔn din na nso na wone ne yira ye den egyai akɔ ware foforo enne ye hu se de nyamesom na esi ye den ekɔ ye nim se de esi te Bible na se ye wo baabi wo hɔ ma ye kan ye ne atu aye den atra wo se saa nipa we ese se wo ye oyere baako nipa no wo ahohoye nipa ne nye pupopupo saa qualities we na ese ye den ye hwe ewo nipa abrabo mu ansana yetimi di na ye den asigina bia bi wo se mantamu ana bro no a wote so no ye nhwe se nipa eka no ho asempa na nanso mo ye hwe churches ye hwe sika nipa ne ye den ede eboa nyame adwuma askona God bless you mini ekuma no nyame mboa o ulo hira o wati ase ye hwe sika nipa ne ye den ede bo Onyankopɔn asafo mu na ya ye den ya man position bi which is wrong man hwe nipa no ni sika bi ama mo bi a wode boa church no ansa wode position bi ya den ama no nemum ye hwe qualities we say nipa we opposite that qualities na ansa ye deny den asisa position no ene wo nyame kasa kire me nua ba me nua be ma wutie ni se me no mieri yenye nyansafo ye ma ye ni ye den ena ho sa wote asori bi mu na ye nka no kora nkyerɛ wote asori mu na se wo bɔ adwaman wo di bɔne na se sɔfo no empa mu enka nkyerɛ wa hunu wo se ebre bi ba wo kobu akontan ebre bi ba se nyame to ne nsa mfrɛ wa ɔto ne nsa frɛ wa wo nka se sɔfo na nka nyame asɛm anyɛ den ankyerɛ me wa mama hunu no kora no abra Bible no ye den ekita wo enti se obi dada wo se obi enu etuwofo na wo twe ye den esan a ana wo twe efiri Onyankopɔn asɛm ho a hwɛ wo hu ye
Money nya den enda ho. Money nya den enda ho. Amen. Into we can Psalm 90 verse 12. David catch the Eurade say, Eurade ma ye hunu ye na aka karen. Na yamfa ya brabo anye den anto chacha. Se Nyankopon ma hunu wona eda wanim a, brother, wo bo abrabo bi a obeye den ubehwe yi. Se wo tu anamo bi a obeye den ubenya ahwe yi. Se wo wura suban bi mu a obeye den ubehwe yi. Se Nyankopon ma hunu enema ekoso asase we so, enema esisi na wonya bi bie wadwem na sanyansa na menu wie no, ye ka ho asem no. Se wonya sanyansa ni bia, wo bo hu se emra yaka no, emra eda ye no ye dem, eye mbere bone. Emra eda ye no ye dem, eye mbere bone. Se de midi kan kan ye no, wanzo wa ma obi asɛ wa brabo. Ama nipa asɛ wa brabo. Nemom nipa a o twen o tu fu se yenko Onyankopon fie no saa nipa na ye den abeye wo tamfo. Nipa na o boa na wode wo kra asiye na wama wa brabo so aye fe e wo nipa nyina animu no ene ye Nyankopon animu no saa nipa na ye den aye wo tamfo. Nemom dia wode wo kwa osaye mu e masa ne nsane ko hwebra mu no saa nipa no e na wo do no o se wa brabo asai ene wa ye tan. So why your time? What the cap on so grow bin team fuck up on the end no. I say wa brabo. But encourage so be ye wa adwin ye na wa ba ye Nyankopon no nchen a onyame be hunu mo bo isan say we say wo fa de apro de atete de asai e no no awurade no fa na wa ye den oye ni yi. Enti de bia me sofo pani atofo se Italy wo ka say wo de nyame frɛ no no nipa na brabo nye ena Onyankopon ye den efa so ekrakro mo ampa ye nyina na ya brabo nye ye menafofo bebre wo hodma na obi abrabo nye obi buru nam de gatamu ena nyame afa papa yi so asiesie ye ena yetimi di Onyankopon ho adanse ye. Daddy, God bless you. Eniti wo a wo so wa brabo ayeden asai ye kanfo saa wo nyame a menum ye ye hunu no ayeden amawo. When nipa nyina yi wo twetwene when nipa mu na nipa emfere wo no ene me kanfo Onyankopon ayeden amawo brewa bo abrabo na koduru bia no se wo gya wo pemu a onyame betinya siesie wo se de wasiesie me no onyame betimi agyewo na obeye wo yie ama nipa nyina ni ayeden ehu manya wadwen se wasei bibia nyeden enka achima wo na ehia ne se ubenya ahobrase akoma na wasuogu Onyankopon se onyame hunu me mobo hunu me di bonya ni mobo onyame be hunu mobo onyame de ubeye biribi na ebeye yie emfa so be den ebeba wo so ema wo family emfa so beba wo so ama wa yonkofo eni kuro eni brono a wo ye den ote so manya wadwen se waka achi wa abrabo mu bibia nya den enka achi ma wo. Amen. Yeto aso Yeko eye Daniel chapter 2. Daniel chapter 2. Verse number 23. Daniel chapter 2. Verse number 23. Kai. Wase wo Mame fan 22 no. Wase wo yidia emudo ne dia ahunta adi. Wonim dia ewo esumu ne haimu. Onimdia ewo sumu na han no na etie wo mejanom Nyankopon na meda wase miwo aye se wa ma me nyansa ani tumi na afei wayidia yesere wo akire me na wama yehunu ohene ensem. Amen. We Daniel ene ne navofo empaibo emra na Nebukadnezar aye den eson daye na wo pe anyansafo e wo Babylon na omabe kire no daye ase na Bible so woto nani a ne nsama mfrefo ne nabosomfo ne nyina ntimi angeden ankire na se na emom na mmerima bi wo kuro no mu a na omaye de na omate omo. Amen. Se me kasa story we ya na mani aye den agi bebre Bible say mra Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego ko pie Babylon no ohini ye se omo aduane ne ensa na emom Daniel say yemfa obosom ana wo yire aduane nyeden engu ye ho fi na se sa nua no agire ho ma adwamambo
Sanya no gyina ho man sanom. Sanya no gyina ho ma abrabo boni biara. Enti Daniel say yemfa sanya no nye den engu ye ho fi. Na Bible say ohene piani no aye aspirant. Wo say what na ne osuro ye ewo na anim say. Enti sa na se na na behunu o ma behu so o manim aye den afonfon. Na Daniel suso obeya oma ohene no ana ne piani no enya problem ti no waka kire say problem bi anim wo de akwatete haban na fama ye. Na Bible say eduru ennabi achi no na aspirant hu say sa mrantie miensa we omo ho ofe ne omo kase no adamu sonko. Enti abrabo ben e na wote wo ho. Won say yedi bibia ma wa na wasom no wage. E ma asem ba na wasom, ensan ba wasom, kohwisem ba na wasom, atorosem ba na wa yede no wasom. Enti wuntimi nye den enkora wo ho. But sa mrantie miensa we die. Omu show ye Nyankopon ni tumi e wo Babylon. Omu ma nipa nyina hu say ye Nyankopon da so ye den etiase. Enti wasi ye mfa wo yin aduane nye den engu ye ho fi. Ye mfa wo yin aduane nye den engu ye ho fi. Enti omo ye den omo te omo. Enti ye manyame ani monyam e ye den e ba sa mrantie yi so. Omo da hu soronko e wo mo mfefuo mu. Omo da hu soronko e wo Babylon. Enti emina Nebukadnezar e so da ye no. Ohun se mrantie we amudam soronko esan se omo ye bi pen enti Daniel ka se yenko to dware na ye mompaye na ye nsre Nyankopon ho nyansa esan se Nyankopon ho na nyansa ne nimde nyina ye dem efiri ne nchen baaye enti Daniel eko ni nko to dware e bompaye na Nyankopon ma Daniel den ehunu daye no ne nkyerase. Amen. Menumi ni ya brabo nyina agija de bentia ye nti Nyankopon ne problem bi to ye na ede ne na masofo so atomfo adifo e na o ma me ye bayifo e na o papa ye bayifo enti ne broken homes e na eden abba because of pastors, because of prophets. Once o ma sofo bi agu awade once o ma sofo bi atete wo no ma me entem o ma sofo bi atete wo no papa wo busuani bi entem de benti asa o ma me ye bayifo hunu hu se ma me no na se papa na ye bayifo a enye nipadua no ene ye bayifo na emom ne ho kwan bi beda wo e ma honhom bi ye den ewura ni mu enti sa honhom na de sa ma me ne ye den eye adwuma enti sa wo fra ho se gidi ni na wo fra ho se kristoni a de sa wo ye de sa wo ko to dwa nim na wo tutu ba ye ne ye den e ma ma me na ma me e de no ho. Amen. Mamma nipa bi entity entem Bible se me no bi na awie bi dem yenye nyansafo esan se Bible se Proverbs chapter 8 verse 35. Wasi na dia okra, wasi na dia ohu me ho no. Wasi na dia ohu me no hunu enkwa. Amen. Wasi dia ohunu awurade no ohunu enkwa. Wona wo hwehwe awurade no saa nkrofo no ye dem enya enkwa. Amen. Saa nkrofo no ye dem enya enkwa. Se minum ye de be hwehwe ye Nyankopon a ni ye hunu ye Nyankopon a Bible se enkwa be ye de ye be Nyankwa wa asase we so na ye wu achi no so no enkwa bi ye den eda ho ma ye se the Bible so wase se owuo ade ato ho no ma na se wase se eja ade ato ho no ma nipa no se minu bi se ya mfa ya brabo ammo anso Nyankopon ani na ye bo ya brabo se na biala minu bi ye wu achi no atemu obi ye den eda ho onyame asiesie jabi eden ade ato ho ade amaye enti abrabo bia ne anamo bia na wutu ne ene no hunu hu se wutu na wo bo se de be den ebe fata Onyankopon na wuwu achi no waye den wanya enkwa e de ama ne kra e de ama okra sorry. Amen. Bible say Proverbs chapter 17 verse 28 wasi se wokwasea e kana no tum e wo badwamu a menum ye de ye buri nyansafo so mu hia na kwasea e kana no tum mu nyina mo solutions obi e kire na adwen na mmom wonam se wonnim nyansa wo ye kwasea ntino that moment ne se wo kana no tum na wo mie na no ankasa Bible say ye kan nyansafo a ye busa nipa ne se oye wonyansani de bentia wo mie na no e meka nsem bi na agu ne ho fi enti wo be kana no aiden atom minu bi no nyame etu minu bi no fo se ye nyansafo o se nyansa wanya ntino wawade agu nyansa wanya nti won se nsa sai wa brabo nyansa wonim nti won se masem asai wa brabo won se yade na wakonya hwe se de na wote e wo Ghana hwe buo pa na nipa dibu but wutu kwa no wosi akwanto mu de afutuo biara nyede eni ho ye ntu akorafo wo ha akwanto mu de panyini nyede eni ha won se wasai wa brabo
On say wabrabo asay. Onyankopon ase me no mienu, let us be wise. Me no mienu yenye nyansafo. Me no mienu yenye nyansafo. Se me no mienu yenye nyansafo a ye be say yabrabo. Nyansa oba bi enyanti na wade asay. Nyansa oberima bi enyanti na dwuma ayden agu. Nyansa berima bi enyanti no na nimu onyama Nyankopon de ma no sa nimu onyam na ayden afiri ho. Ini aba me nyabe ma wotie me. Onyankopon tumi no mi nifu se me no mi ni yenye den yenye enyansafo. Yenye ye ho enyansafo. Se me no mi de yenye ye ho enyansafo a Bible se edabi ba Onyankopon be den ebe fi na afa nanimu. Obeka kire me no mi ni se yemfiri ne so nye den enko ya nye dia etene. Okan Matthew chapter 7 verse 24. Bible say one na wo ye ohun se enyansafo no wo de ohun betoto badwemma ho. One na wo see dan na wo tu omo fapem or tu good foundation na omo ku concrete. Na omo de dan eye den esi so no. Bible say say nipa no sa na wo de ohun be den ebetoto. Esan say me no wi ye si dan na asase na ye den eda ho. Na ye kwa ya na ye de blocks and as bricks aye den esi so. Na ye to dan ne kwa. One say nsuo to ya da no nyedem enni nyina so ebebu agu na me no bi en na emom si ye two foundation na ye gu concrete e wa ase na ye de blog no esiri so a afa da no ye dem enya fapem ma yen kenkan Matthew chapter 7 verse 24. Matthew 7 verse 24. Wase enti obiara a wote mensem yi na woyo no me de ne betoto badwemma a woto na aban obotan so no na ensukase toy na nsu ahiri na mframa boy na ebobo aban no na anhwe ase efiri se woto ne fapem obotan so tieni yo efiri se woto ne fapem ewo obotan so enti ye ka say obi a woto ne fapem ewo onyame mu obi a wode ne hwire nyina ye den ehye onyankopon mu na wo ma onyankopon ye nani da so no Bible say what the same pan ye den e de woto to badwema obi a wodwen obi a wo nyansa na tieni ye 26 na obi ala a wote mensem yi na wonyo no wode ne betoto obakwasea amen obi ala a wote mensem na obu na nimtia obiara wote mensem na wada so te na brabo fi no wo so wode sani pan betoto obakwasea a wo si ni dan a wan to fapem biara amenkan 27 wo si na nsukase ye toy na nsuo hiri na mframa boy na rebobo aban no na ehwe ase na hwe ase no so na eba se Yesu wie nsem yi ka no ne nkyere no ma nkrofo akoko no nyina ide adwi won efiri se nkyere efise wo kire won se dia wo tumi na enye se won atwerefo no amen wo se ba amina Yesu Kristo ewie sansam we ka no nipa ho ye den adwi won esa se Nyankopon na Yesu Kristo no kasa with proverbs de ho ka bia woni ye na wo ye den wo ka enti ne wonyame tumi no mie no fu se ya ye ti wonyame asam ye piri akoma ya ye ti Onyankopon asam ye da so ya ti en boni mu no wo so wo de na toto obakwasea ho yesi ye dan ewo anwea so na nsuo beto na mframa bebo na ba bebubu dan na yeden agu se na wosi to fapem woni Onyankopon tem no ayonkofa ben ene da Onyankopon tem enti Onyankopon enimu wana onyame nimu wo enti sia se trumpet no ebomu a menu ye ne mi sai ho se abrabo a menu ye ne ye boyi enti ebenya chefa wo Onyankopon ahini enimu ana esubanya minum ye ni ye denadi enti ebenya chefa o nyame ahini enu ana se ye nya chefa o Nyankopon ahini emu dia enye na wo nyame etu minum ye nufu ena anopa yi se minum ye nye badwema ye ntu ye fapem ewo obotan so ye kase ye tu ye fapem ewo obotan so a ye ma ya hyehyede enyina wo Nyankopon so ye ma ye nida so nyina nye dem enyina wo Nyankopon so na ye mfa ye ho nye den ento wo Nyankopon so ma ye mfa ye nimdie ya hoden entu ye hunu mu ni ye nyansa so na emom bibia na ye no wasase we so no ye hu se Onyankopon na ene ye ewo amen
enche na ye de message no ye den ba wiye sorry ye hwe eye odifo Isaiah chapter 40 Isaiah nwoma no etiri aduanan yimu aduonu nson kosi aduonu wotwe Isaiah chapter 40 the verse number 27 up to 28 wase me kan adenti na Jacob oka na Israel okasa se me kwan ahunta awurade na me Nyankopɔn abu nani agumatemu so unhunoi wonte da wo Nyankopɔn ni awurade a obɔ asase awie no womre na wompaaba ni hunumu wase ni hunumu mu inni nhwehwe amen eniti Jacob na oka asem wei na Israel for so ebie na no ye kase Jacob no ani Israel isan se emra okọ ne wo fa leba nchen ya oba no ho na di Jacob no ye den esesan be ye Israel enti wase na Jacob kase onyankopon aden na wadi wase na mumu ya den ehunta ye nyankopon na 28 ni so emeye hu se onyankopon ye onyame ya bibi nye den entimi hunta no Bible say ade nyina so bie e de ma ye nyankopon no enti suban bia na wotim abrabo bia na wo ye de wotim suban bia na wo de na di wo wodan mu wo anyonkofo mu no Bible say esoa de abie e de ma ye nyankopon enti say na wote boni bi mu ene say wo ye boni bi a man nya wo hadwen say wo die de esie wo nyankopon obetimi de esie wo sofo obetimi de esie wo church elder obetimi de esie wo church members na emom ntimi fansie e nyankopon no enti say wo ye boni bi na man nya wo hadwen say wo ye de esie na say wo ye intelligent na say wo ye so fast we are fast but we are faster than God. We are fast but you are not faster than God. Into anything that you are doing today, make sure that everything has been open before our Lord. Osi ade nyina so ye den abie e de me nyankopon enti emena wote wo kukuo mu emena wote wo boni mu hanom no hunu se wo nyankopon ni ye den edaw so onyame ni ye den ehwe so esan se wo kan second Samuel wasi wo nyankopon ye onyame ya na ni chiri wiase afa na nyina na enti wo so wo hina kuma dan nsam se osubonte na ne a wo pe e na wo dare ni e den ehwe enti so a wo damu no boni a wote no manya wagensa wo ye fast anase bambo bi na eden eda wo na mmom na anope wonyame etumi no wienufo wo hwehwe mi no mie ni yagen sachira se ye besesa ya adwenya eden afiri en bone ho obi na waye samire obi dem etiemu epe nsuo ayeden anom nanso akati edi amano enese ye ko na yetimi eba mumma ye mfa ye ho ento ya ho oden so Osofo Asare, God bless you. Benyala say oh Ghana, nyamishira we bidi. God bless you. So what you say? Enti mumma ye hu se abrabo biara ye bon ene. Esu biara ye da na adi ene no. Bible say so aye dem abie e we Nyankopon anim. Enti abrabo bia wo boy ye hu se brebi eba okwa bu akontan e de akire Nyankopon. Se de medi kan ye ne say se wote asori bi mu na se wo di bon na se sofo no antimi anka se wote asori bi mu na se sofo ho wo bone hu a ebrebi ba wo nkogina wo Nyankopon anim anka nkire se sofo anka no kora anye den ankire me prophet we anka no kora anye den ankire me hunu se sabre na obedwane ayeden age wo kra kwa sabre ya wonwu yei se wote boni bi mu na se wokọ asore na se preaching no entimi enka wa se preaching ni entimi ma wani tebia ensesa se preaching ni entimi nseki wa hunu se wo ya ayira hunu se wo ye den wo ye ayira ko asore ya ye be ka wo boni akire wo esan se Bible si wo Nyankopon asem eye melo wo Nyankopon asem eye sekan enti se de ya me no mie no yete wo na ye hu se sekan etwa ya ye Philippines hunu hu se asem na eba na enya akorokoro ese asem ne ye den etimi twawo wo hu se yes this is the message we na me kra ye den ehwehwe message we na eye me kra so aduane a ese se me nsa ye den eka se asem na asofo no anase eda preach kire wo no se asem na ntimi anyi wa bra bo mu mfo nyini an kire wo a firi sa church ni mu na dwane eje wo kra nkwa sede obofo no eka kire lot no ne yene se munwane na monje mo kra enkwa bere ya duru ya menu mienu ye se ye dwane na eje ye kra nkwa man dada wo ho man fa nwuma woto endada wo ho
Man fa preaching a wo preachi endada wo ho. Man fa sika a wo de bo nyame adwuma endada wo se eno ene betimi agye wo nkwa. Se ye ka sika ka me no mienu ye nka ho. Nanso adom bi na ayeden aso me no mienu ye nso. Ye nwan na agye ye kra nkwa. Me no ye de asam no e ba wie ye Proverbs chapter 13 the verse number 10. Nebusem etredu miensa ni mu du no. Amen. Proverbs chapter 13 verse 10. Pacha mo menkan. Wase ahantan de ntokwa enko na eba. Na wona wotie afutuo no nyansa ne won ete. Amen. Wase ahantan de ntokwa enko na eba. Na wona wotie afutuo, those who listen to the word of God no, they call themselves as a wise people. Wase sa nipa no omuni nyansa na ete. Enti wona no pay wo tie onyankopon asem wona wo mote asore mu na sofo kan asem na waditum wona wo mote boni mu na sofo priti na waditum sem ye odibonyani no Bible says sani pa ni nyansa na ete ye kan nyansa said the Proverbs 9:10 no e ka tell me no mi say nyansa mfiti ase ni nyame suru no enti se nyansa na wote na se woni nyankopon na ete ene anopai Senya kanyame asam akire no watini asesa firi wakwan bone ho a ene Proverbs ka akire me no mienu se woni onyankopon na ete enti se wonam esumu a Bible say onan enye de empembo da biara da esansa woni nyansa na nam anadwa da no woni nyansa na ada enti yade bone a enam emframa mu entimi nyedem enka ho said Psalm 14 was what you ntwe se na koma mu se nyame bi nyedem eni ho saa nkorofo no enye omo ne onyame na nam o na mo madom bi na ya na ekitakita omumu sa nkrofo mo hwe ase kakra bi a omo ne owuo ene nam mampo afutuo abanyansani mampo afutuo mama asama eba na enye wayi mama ne nye wabufuo na emom tie mafutu sami ya meka na emom emfiri manimu na emom efiri onyankopon ehumi mu no okari Timotia wase atwere nyina yeden efiri onyankopon humi mu na yema atenatene atenyi enti se obi ka wonyame asem a emfiri nipa na ho odin mu ana ni nyansa mu na emom nyankopon na inspire sa asem no ewo ni mu se wonfa me kyerɛkyerɛ wo minu ya ba ma wutie me na no pen onyankopon kasa kyerɛ me no mi se yentie afutuo wutie wonyame afutuo na wutie wonyame nkyerɛkyerɛ a wase woni nyansa ene yeden ete woni onyankopon na yeden ete mampo afutuo obanyansafo mampo afutuo o kare Proverbs chapter 13 verse 21 ma wase meni yene yesi wase yeni anyansafo enyedem enante na yaye anyansafo wanza wutu kwan ana wo manga na mu oni sorry to say obi a wonni nyansa obi a said menka said Psalm 53 no se wododwantwie okwasia ye den ekonante ye no wanza wabrabo asai wutu kwan wana nka nipa nyina ebu wana nka wo ga na mpo na wo hwe amanfo wutu kwan wanyanya nsani amfa ho amono wanza wasai wabrabo ena okita documents ko fie kura wo fere esanse wo hunu ho se wasai was it walk with the what wise mind woni anyansafo anye den enante woni wonna nyamsuro eto omumu woni wonna those who possess the spirit of God no woni omonye dem enante woni sankrofo ne enante na waye nyansafo so woni jimifo enante a bra sister wo so abra bo be ye jimi wo be ye kwase ya enyame na meka Proverbs chapter 13 verse 21 na eka wase woni anyansafo nye den enante wonu wonna wonni nyansa wonu wonna wo suro nyame na wo bu nyame na wo feri nyame woni sankrofo nye den enante na wo hunu nyansa so woni sankrofo ne nante a afa nyame su ebedua wo mu nyame su ebedua wo mu o se mra Peter na wote poso na wo ye adwuma no na oni apofo ne nam ntina na brabo a en wo bo nyina na mo nto a o tu nyina no e ye fishing but emra wo be sia Kristo na oni Kristo ye den enante ye no afa na brabo ni su na be ye Kristo amen enti sa na no pay ene onyame kasa kire me no mi ni se yesu ye ni anyansafo ebe nante a
minu mienu ya bra bo be den ebe nyansafo na onyankopon so be den ebe kaye. Okay, Proverbs chapter 12 verse 15 or say ojimifo akwan tene ewe nani so. Or say ojimifo akwan etene ewe nani so. Amen. Wonu a omo nimi nyame no adebonyefo no akwan a omo nam so no etene ewe omo ni so. Or say ye rin san was shirt. Ye fama was shirt. What do you say? Omo kwan den etene ewo omani so de omo ye nyina no omo nim se omo nam kwan tene ne so enti Bible say ye mo odibonyani no kokko se wantwe ne ho amfiri ne bone ho a se menu bi sa odibonyani no wu a onyame bebisa ne mogya den afiri ye ho na mo se onya bone kokko wie na wo wu ne bone mu a Bible say wa hohoro wonsa ewo ne bone ho enti se wo nua bi ti bone mu a pamu na ka kire no ma ne ntwe ho mfiri ne bone ho. So what kind of one jaya? What you were Juma? When I mean sure, yet ya some neighbor you know. Your last verse in Matthew chapter 25, verse number 1 to 13. Bible say, Emra or the phobi eshla or eshye aifukunu. Na enipan du eye enyansafo ne enkwasiafo efa omo kanea se omo ko aifrushia na se. Na Bible say nipa num de omo fa kanea no enam nyansa nyame nim dia na ekita omo nti no omo fa kilezin yeden eka ho na mo nkwasiafo ne de omo fa kanea omo di kilezin gu mu no omo mfa bia ne den enkita na ebre duru se aifurukunu no yeden eba no na nkwasiafo ne kanea na yeden edum na nyansafo no hwie kilezin di aka yeden egu omo kanea mu ekohia aifurukunu adie na wusuya afiri sa message we mu obi bebi sa say enye sa nyansafo no kora omuti modern because what to say okuna for the same ayifukunu no yeden eba adena nka crazy no munhwehwe kakra nyeden emfa mo mo enye omuti mu na eden we kire mi no bi ni say ebre bi ba na say wo manipa bi edada wa ebre ye wo mi say wo masofo bi dada wo ebre ye wo mabusua bi dada wa ebre bi so a ebrebi so a wo na wo kobu wa kontan obi mfa na brabo wa brabo a wo bo no obi mfa ne de nyeden e me defend wo judgment day no ebrebi ba me nkwaji a manya no me ntimfa protect me nuamo ebrebi ba nkwaji a manya no me ntimfa protect me yere me salvation no e won limit se me wu a asa empaibo mi di mama busua na mi di mama yonkofo na mi di ma wiase nyina no e wo limit ebia bi ba expiring date be den ebe ka no enti sa e man kwasiafo yi wo ma hu nyansa ena me di onyame asem e brɛ ya asem ne say be wise ma me say ka biem papa me say ka biem won say won ma wani anna ho nti wa wade agu wama wani anna ho wama wadwuma ayden afiri wonsa wama wani anna ho onsa wo ma asai Bible say okwasea ebie na no na wode say onwo ankasa na brabo enam se wan kana no antum nti no ene wa wade asai enam se wama wani anna ho na wodo ho kobo akwankwaseafo na wanfa ho ammo anyansafo say the Proverbs 13:20 ne kai nti no onsa wa brabo nyina ayden aye miserable abrabo ayden asai minia enka achima o ja opemu manyame fa ho hye onyankopon sa sungu nyankopon so na onyankopon nyeden ehunu mbobo ente sa obeye mbobo sa wo ka wonsa gu ubu a na ye fe wo se ade a sa that day no obeye mbobo hunu nyansa se mmere boni bi yeden eda yanim etwen ye hunu nyansa na hunu ho se ebre bi yeden eda yanim etwen ye na ne nu ye ni anu ye biara abraba a wo boy e determine wo destination ada sa wo ko heaven anasa wo ko hell abraba a wo bo ne esu a wo de na di no e bokwan eden e de to wanim e kire wo kwan a wo ye de wo ko fa so e wo wie ye wo ko bu nsam je minua se wo soja na sa wo do nsa ko soja nim na ehyewa hwe se de ani hie sitie anaya ya tena nkurase pen no hwe wo tena nkurase na se pesi
na se obi soja na se wo kwa na wo na kotia so a wo nhye mbabo na wo na atia so a se de wo si ye wo se gya ne de kura ye nketinketi o se gya no ye nketinketi bra Bible say sa bia no krompo no what west enemy krompo no won kanfo se sa nipa no den enko moma ye moye ho boden moma ye moye ho ban moma ye hye ye ho den se ye enko sa kuro no mu esan se onyankopon ansiesie sa kuro no anye den amfa ma ne ma na mom wosiesie ma bonsam ne na chidifo ono a won be ya so den akodi bonsam achi na onyankopon ye den esiesie sa bia no ma no onyame asiesie kuro fefe di atomi no mie ne yenum se yemmo abrabopa na enya mfaso eden ewoso mama obi na da o awie ebremu mama wadamfo bi nyeden en na da o awie ebremu hunu wo se de wutu kwan a wonko am baaye no saa na wo so wo kwa wo ho abaye den obekọ emra wo ame wo se mo ye ntafo kura na ba ko di ka heden e baaye ansa na de to aso ne so yeden e ba enti emra bi ba wo nyame to ne nsa frɛ wo a wonko na wo baaye den obekọ atemu onu ba wonko na wo ko yeden ukobu akontan enti mama damfo bi enada o mama wo mahame bi enada o mama wo yiri ana ukuru nyeden endada wo awiye bremu minua ba ma wotie me sa wo ti church bi mu na se yen kan okore nkyere wa mama sori na watrem for 10 years for 15 years na nyeden enya wo house me film asena kwa ya akora wo baabi forget about position na twene wo kra ho se memma osofo bi nyeden ense mabrabo memma asem bia na enye nokore nkyerɛkyerɛ bɔne a aba wa asase we so no memma mo nyeden emfa nse mabrabo na emu obetwene wo kra ho nyame nhyira wo prophet Isaac Bosia, God bless you. So what you say mama obi nyeden enada wo mama obi nada wo se de midi kan no utu kwan na onyame ensa ene da wo so onyame anim onyame na yekita wo na nso ayonko bi a wonyaaye a na wonnim nyame nti no wasɛe wabrabo wodu hu ko wura emasemu wodu hu ko wura ensa no mu de me di twato ne sɛ Proverbs chapter 13 verse 20 what woni anyansafo enante na wayi nyansani penyankopon nipa pe wona wo nyame honhom a wo possess the spirit of God na wo no nyɛ dem enante eno na so ba be yɛ dem ba be yi Kristo ni Peter na yɛ fisherman ntina adwene na brabo ne na yonkofo nyina na mo yɛ fisherman fo but emira Kristo ba na akwan mu no na brabo be yɛ Kristo ene na fofo bi mu ho atwa mugu nipa bi mu ho yi wo mo firi akwan mu na woni nyankopɔn me nante woni anyansafo nante na onyame adomo na onyame awo onyame nhyira wo onyame nya wo kɛseɛ wonto nkwamu na wo ma wa hoɔden na for possess the land ya onyankopɔn ahyɛ de ato me ba uriki Spain, God bless you onyame nhyira yi bibia wo mmera wonyaaye wo data ho sɛ no na wo tie wakoa Prince Boateng no onyame nhyira webire ye mompae yɛda wase ahene mu hene owura mawura ofutufo yɛda wase sɛ ɛna anɔpɛ so rade wasi na wabɛhwɛ na wode won kyerɛkyerɛ de afa wakoa so de ama wo ma yɛbɔ mpae gya akoma ne adwen biara de hyɛ wo nsa sɛ obi biara wotie yi ma asɛm enya impact ɛwɔ nabrabo mu na wontu abrabo a ɛbɛfata wo Kristo na wo bɔ wabe mu a awurade wo ma yanye yeraba afi yede wo mogya no ekata atiefo biara so ma wo mogya no enye kese na enye bambo emfanto wo ma so eni emfiri yade dom we mu eni emfiri emiguase ne de obonefo no ahyehye de ato owiase nyina mu no awurade ma mogya no emagi emfiri mu boye ho ban na awurade koraye ma ye nante wo wugidie mu enkosi awie na wo bɔ wabe mu a awurade wo ma yanye yeraba yeda wase ewo Yesu Kristo di mu amen onyame nhyira obi bia mse berepa mu no nyame bɛboae na mwase ate menka biem onyame nhyira mo ewo Yesu Kristo di mu amen mede nyame asomdwie agya wo bibia shalom shalom shalom